Kuma. Aha. What's in my only money? Ada so hume. Tiwa. Me human yefra. Mania fra tiwa. Tiwa wo tiwa wan. Tiwa wo ye bonini. Tiwa wan wo. Tiwa wo tiwa wan. O me chama sei. Ye de hia ni. Wo nya na kutukutu so da brabo. Ya fa ya wo ne wo. Wati. Wa ba wona na wo so na wo peba na wo ngo. Wo mo ho so na ate wo no mo. E na wo de adidi na wo didi no aye sepe na wo te wo. No wada no wasole, no wada no wasole. Oh, tell me say. Ala si minimu no. Oye hwanya boni no oye. Kasi boni ko no manya so fache. Hey, me dey boni waya me. Me say wo. Wo ba ya buso woni panim. Wo wo kura bebre. E na bi tutu akura mimi me makura anka. Enchen. Adan. Wo ti wono sa, wo pedro bi na wonya na wonwo. E na wo ti wo to so. Meboa. Ha? She. Me ka kire wo. Se wan hwe ni ya. Me, wonhu me ye. Wo ka se me kwada bre ma bodam. Madwene enya dwuma. Oh, mami nya kwa me kire de ban. Ade a wo to ma wo ye na kire sai. Wo ba ti se won pe ba na won na wo to na wudidi no wasore wudidi na wasore na wo to ase na kotokoto. She. Se wan hwe ni ya me ka kire wo. Enche kura adade. Mia me pe oba ni bi. Amana wale. No wa be wo. Sanse ye buhwenum no ye hia nipa se woni ma me ka kire da wonni mu obehia me abeya wase se won wo ye di a enya wase ne me wo wodi a wase ne me me pe bonu bia wo be fie se won tini ngodi a wo be ko na foforo ba wo be ko na foforo betimi awo no waba se woni ma me ka kire wo e ko to kire me ya fa ya wo ne wo Mami, ade nti wo ye ti wa ne nhwe. Sese. Mami won ya di. Won ya di kitikiti si. Ai na sa na otie. Mi ti sei. Na ko ri ti wa fa so wo kwa mo ntiye. Ah, di ti wan so te wale ase wo ye kire sei. Wo be sie wale ase, da ka wo ye mo ntwuma wo pese obewo. Adan. Ah, ka ti wa wo na ne banante. E wo fi akura nke che no. Ha? Mami. Wa ka ye mo ntwuma betra wale ase. Asama mami wa ha woni kenti wa no mfo. Manu afum wo nwe be ma we nyina duri eni kwa senko wo ba na ah wo te wale sa wo no wo di djuma bayin wa ya di me ja no kra sa wo ye odoma nkoma ana me boa wo na ma wo ma me nya wo na wo ka kyerɛ me sɛ wo ba ware ase edi mfie du asa wo me wo me betem kra bi ama biem eni ho abufuo ntina papa eja wo abesi ne o ma biem wo refi ho asama bia to dade nka wo yonko de ka die nti na wosa wo yonko baade utimi edi ne dwuma sei efa awo ho baba onim sa awo na nanom ne odema nkoma na de ma ame wa fere papa maka chira oda wa hu yeki bibisame asa enyamia ti wa saka sabe nko wa wo dada mami woti awale ase sabe sanko wa wo aha fato to de wo ba ware ase sabe na wa wo dada me wa na wo madim rika ko tere betere me ba ko ba krosa anu ma oh ede o ti asama wo fa be si ha ana ono wo ka no na me ka se bia to penti ka wo fa anya asama onde so ye be ma weti mi ama wo fa we di adwinwa be tutim akogun wani mu asese e mama wa fere papa fere de ma fere ya na wo fa so so wo dua bododo wa yire no wana ono so ka mi gunwa na me so ma yo ba kokoni nti ma nwene na wo sa ka ama ne hu se awo wo we na nanom na de ma enye odoma akoma we ni na ewuo na kompa na cho umpo na wo ka wi na ne bonte so ni hu mi a iyo kede no ba ka kire mi anya de kwa e ya kola ngo so wo yi maten oh dai
Timase pa nimpon. Na fa ne ne anto se na ase ne watimi akeka de opa ache me akasa manim saa no. Ne ko suidi me fan shobia. Me gidi si me pipa se ya moako ne hye kuntuna se di sansem fon. Na se me tuetue mu na me hu sa moako ne di sasem no. Yes, pese me mani munya mo hye ti se ya nananom de adom me pese uma aware we egu na me dwane fra aware we yase. Egu manim ase a. Me chira moako amane se kokura man fere so beto me hwene so a. Me so me fere se me de asa wa bishim. Amoako. Akuma. Lenta. Bibi abako ofi. Nana no mado. Akuma. Na no waye din say. Enye bibia. Akuma. Se bibi hawa ka kire me. Me fa ne se me ya akora. Mitimi etufo. Ama na ye. Wo de se bibi hawa waye ni kire me. Na me nso me wo hu nim di a me fa mo. Na yekesi. Mwani na hoka. Fedwani si dash mo ntedi. Akuma. Amwako. Me ma warrior we se guade en faso na obenya. Me ma warrior ya metiase amwako. Why na ebe bo usire wo ho se wagu nti wa ya ade. Ada na wo yesa. Amwako. De wo ye ne mehu. Mehu na hweye. Wo wo hyekuntu na se hye me kunu ene ma se kutu paso o monta mani wo hu. O mon sori ntia me. Amwako bo ne be na maye. Tiwa. Tumu solitia no how on say how wunya hunu hwe wunya hunu ko pem se nkomo amene udi ye no obeti ase sese asambe na me no kan ko pem se obeti ase sese me sese ai si me so me se obeti ase na me ne wasan hihye ho ana se ade a me pefira dade ho no ba ma me nsaka senye sa ene ohun to nye sa wawale ne beku amwako wo ye nipa boni ni mimi ye nipa boni nana no mu hu mo ba wako utimu odin ya kasa amwako wonse obaye wonwo wonse obaye wonwo na me ni mienu inimade kurenti a wonwo tiwa menhye mabufuo na wo ya memu hu adikom ombe hu adikurenti a wonwo meme se enhye mabufuo na wo di mi no ene de na ye wo de ene wo gina ka kyerem se meme ye nipa boni ni wonya hunu hwe se de nsuo ye no temi mu se de nsuo ye no sa na wia obeye o tweme amwako meni so ade hu nyina ne sawari a me wari akosi awie me bibia betete me me kun ente na sabi de onim akokasa se ye kan se wontimi ware wakwasa aba besi enti mabo aboso aka mesiasi so sese na etie bia na wari me kun adade akosi awie amwako adekodia poti ya wo pemfri wo ba ne ho ansa na we jaime mama tina mabari ase asundwe mu no ka kire me sama ho odin betimi a meye na menya masundwe aware tiwa afi eno a kire se wo ye masem
said yes or buy no na wo ye no afei na wadwene mu abie ma wodi nkɔmɔ a ɛsɛ ne fata tiwa me mpɛhwe ma wale no me nyi hwi mfirim mpɛhwe tiwa deɛ me pɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ wa wo kuna dade ni papa bi wo no ogya na gudie no mabo mu bia mpɛ sɛ obɛfie me nso ne nipa woni wo kuna da te kwan bi a bɛfa so a mensa bɛka gudie no mensa ka sɛ kim no ano no mene wo ni asɛm mene wo nko mensa ka me firi kuro mu ha no makɔ mekɔ a sɛ mesi kuro mu ha isi bibia si mensi ya na mesi ya kyena kakra me menim ne sɛ achapadeɛ te sɛ ya ɛyɛ busua bi dia baako fo wobɛyɛ dɛn na wo kwa watimi de wo sa akɔka kakra me menim bo ne sɛ mpɛpie no nneɛma sɛ ne timi ma fie mu ayɛ topono mu tiwa mete wɔ no mayɛ me ho aduro mete wɔ no mabɛn me ho bibie ne wɔ sɛ me nsa ka agudie no sisia na sɛ amamene bi a ɛsɛ me yɛ bia empo sɛ mogya ne ɛsɛ ntwamu so a me metwa tiwa m'ani abere sɛ me nsa bɛka ɛne hia wasuma bere wa baabi a wɔkɔhwɛ no ɛnyɛ wasɛm titu anamɔ no na me nsa nka no nkwane ade hia na ebiem sɛ mekɔbusa anaa mekɔbɔ asɛm sei so a mekukura sɛ ne yɛmbɛhye no anhwɛ na naadwene akɔyɛ ne sɛ sɛ bi meyɛ ɔbaa adufo dipɛfoɔ bi a mede botaeɛ bi na ɛbɛware no sɛ bia ebi kwa naadwene sɛ mennim sɛ biribi sei wɔ hɔ dada ɛna mapatu abɛware no tiwa mamenka asɛm kyerɛw ewiase yɛ da hɔ kakrakaa yi ewiase no ɛmansa ne hyɛ na ɔbaa wanhu mu du a ɛne wiase no ɛpoɔ wona woni wo kunu da tiwa nti wo mu sɛ wo kunu deɛ da ɛkwa bɛ na wo fa so wo sɛ wo kunu deɛ anadwo da su moda no nyane no ne ne nkasa yɛ ne deɛ sɛ woyɛ no ɔbaa sɛ deɛ yɛ wo wia wona di nkɔmɔ ɛwɔ dɔkwan so ɛmɛma deɛ sɛ mmaa ekura mo deɛ ɔpɛ sɛ woyɛ bɛɛma ɛna ayɛ no yɛtumi nwan bi de bi kɔ ha ne de bi aba ha ne de bi aba ha yɛne saa ɔnsanka me nsa ka a me sɛ ma wɔleyɛ no ɛyɛ me fɛ deɛ mo yɛ no koraa no ɛyɛ me fɛ mɛboa ama wɔleyɛ no akɔ so yɛnya sɛ me nsa bɛka tiwa nim sɛ wobɛtumi ayɛ amoako ɛyɛ wasɛm paa sɛ wo nsa ka sɛ agudie wei a wobɛgyae me amama ware ma ware asomdwee tiwa ɔlɛ no a wowale no megu na menya hwee nanso me nsa nka megu no sɛ wompɛ sɛ wobɛkɔ wo nkyi na de wo nim mu ɛmɛfa wasɛm ma akyena nkɔfa yadeɛ bi ammerɛwa tiwa tuanamɔ ne ma me nsa nka me nsa ka deɛ sɛ meyɛ ma wawaleɛ no ɛtim biara no ɛbɛtim na baabi apɛ sɛ kodu no akɔ akodu ne na fa ɔseɛ yɛ wɔyɔ ntɛntɛm no atuma na mo
Tiwa. Na obe tran dudun seyere. Ha? Awa ye kusu na odun se sunu anu. Unu se mleko. Me do obeda wura dem wana mentumi plum. O to ye da o beba. Wura dem wana mentumi plum na konfa me wiame. Ana obeta mpa so be na benye frizo. Ayo kusu se befa. Kwani mti he try so be ba na matopu nka yenya kwanye urade mentopu Otu hapo onso nkonte oninka ha ni honti mimi ni ho na menko na namba bobo bla nana sanko otima wo ba ko mienu ana miensa sanka mimi maaye no ka no mu di agro ha se so de fi ha wote no ana wade na meme wale wo no ade onimu aye aduane die mi boa wodi die ohun abasa ba ko de ete ma wotrim dasa wo se wo enti se wo pie ko bunsu anase okoto ade a aya wo mfele enkwan keto nyina wo ana ye se usa ha wo twemi na nka wo wawo a ana me pie na me ma nka wo fa ho bei uni bento hu nsemu na wo busa me se utime wo gufi ha mamia aduane ne kwa de ehu se de hiame se wutime wo ba ko mienu miensa bi mamia aduane a me medie no ehu se de hiame awade a wo ba yi so aka yom ntwemo so ayu madwa na wio se die be yo minim ana wa no abotiri mu poso mpeso bewo ha ade no papa kasa be no mi tunu fu papa wutu anfo afutu ani adade na yesa wakofo bi baba ba fie esa obe wale na kasa fiwe na wakasa kire no ha awada form papa fortem firi okọ o papa me kasa o de papa ana wo ukoya no okwa gina wo de abafie wo be kasa kire ba o kama sei na kina obi beba no wafon na so ate no ye basa ya so de no ba wan hwe niye e de kasa no se wa yi ni madu awia kasa kata fi ho na kire wo tiwa kama kuma tu ye mote emfa na ni sun awo se da fom a enko akofa pepa ho de aba betu fia odoma nkoma eya adom wode wode ye be mawo ade na wo yesa so na enye papa ni kwani tum tiwa ko pepa bi tuna na jiwa ho me ba hwe ade no ko yes nyawa kwa obi wa be jame kwa me be tiri tiri bi mo o sa ko ka dia sam ade ana adade amako adade dia sam awo so ti o ko yana meche amako na wo so ni pa ben ade na wo ya no mako konne ukwa tifi ko hunu suo no ba na fa bibisa se hwane hunu suo yi enye wa na abo maso se miniti wani ano pa woni be wona ifi hono no yesa ha nya na ka kire me se mini nani na wakọ na sedade di obeya ni a wodi agyire mu a etiatia dade se de wo ye nenye na de mo ye ne ye wo ye wudini de mo ye ne ye awo ye mamwofo awo nya nananum na ema ha enye nananum na ema awo a mo di nani ade na mo ye sa amakosa na wote e amako ye wudini wo ye wudini wetie kumuni pa bo ahema onya akura o onya akura
ɛna obi abɛka kyerɛ sɛ kɔyɛ biribi adiri mi kekikiki eduru mi bi a wɔn nso dwene kakra saa sɛbisɛbi wogyina mi kɛtɛ fansa hyɛ gyemu a wode bɛhyɛ munya tiwa ɛmiri pɛ mu no ɔbɛwo ama mo na sɛ mobɛfɛle a mɔfɛle adɛn na obi aba awareɛ na atetee saa mode nna mu adɛn awako meda menhwɛ saa o misuro papa misuro misuro ho wonyɛ woyɛ sei wobɛwo kɔ kyinkyini wokɔkyinkyini apɛ ba meda bɛsɛn na menkɔgya misuro wo pa wonyɛ mefrɛ mo anyɛ bɔne ɛbɛ sɛ mene mu di nkɔmmɔ titiri wowɔ dade mesrɛ wo papa wode mesrɛ wo paa ɛkwan a wode wo yere fa so wo fie ha n'ani nyɛ ho awoɔ baako adɛn na woteetie abaya ne saa mesrɛ wo kasa a woka awoɔ baako di atam twa no mpoa tietie no adɛn mesrɛ wo nya abotrɛ ma no na woɔ na nanom ne de ma ei papa ɛsɛ wɔno yɛ ayɛ mmienu adade meetuufo ma no ɛnyɛ mmienu wo papa ne me ɛna mafrɛ wo sɛ wɔni nkɔ wawale ho na ɛba ntimi mmerɛ mu na meka sɛ kyerɛ wo a ɛnyɛ yie na mepɛ mu meka sɛ bɛko ntɔkwa na wobɛko ntɔkwa abɛdidi ti wɔ atam ɛde abɛtwa no mpo ɔbɛyɛ dɛ nya anigyeɛ ɛwɔ awadeɛ no ase koraa de awo mesrɛ wo nya abotrɛ ma no na abusua yi yɛbu nipa papapapapapa tiwa wode mɛda wase ɛsiane sɛ woanya abotrɛ papapapapapa atennie ni yɛayadeɛ a ɛkɔ so yi woyɛ obi koraa nko a wasesa wo nneɛma kɔ papa no koraa na meka no wosɔre a wokɔ afuom ka bɛba na tiwa wasesa ne nneɛma nyina wɔsɛ magya awadeɛ no wɔkɔ nka bɛyɛ dɛn nti tiwa nananom nhyira wo wate mesrɛ nananom sɛ ɔmoma wo ntaafoɔ yɛakye biara no ebi didi na ebi su na ebi haw nananom no mu so afei mpayɛ biara wɔbɔ no kokoam biara no nananom mmoa wo ne mmerɛ mu anamontuo biara wotu biara na mede hyɛ nananom nsa okokuom anamontuo biara wotu kokuom mpayɛ biara wobɔ biara no mesrɛ nananom sɛ ɔmo mmoa wo na wanamontuo no ɛnsi pi na wawadeɛ no ɛntimi nkɔ so wate papa na kukuo mu anamontuo bi na wotu a me a mimi yɛ ne kunu mimi adade wotu kukuo ma anamontuo bi a ɛka mpayɛ ho bibia ni hɔ a ɛwɔ wie yɛse a ɛna nananom wotiwe a wokɔ afuom ɛkɔba ɛnyɛ wahoɔden onɔbayɛ a ɛfifi kama yɛ wokɔɔkɔɔ yɛ a ɛso kama nananom ka ho nti ne kokuo ma no muntuo biara no nananom mmoa na ɛnsi pi ntimi ntena na wale ase sɛ wate ate papa ɛda wase nse ma fa wase papa prɛko pɛ future no aka kyerɛ mu mate ntimi ntwa no ngɔfo ɛda wase bi fi na ekwe no mene me bɛtena te sɛ kan ne sɛ ne yɛti no mene bɛtena sɛ aso bi awale na afi na fɛ na nyama ne nyɛ tan medase nso sɛ o papa maka asɛm na wotie sɛ enti asɛm no kwa asɛm no fa yɛ adwuma wode yɛ adwuma bɛboa mo ama no mu ntuo hwɛ ma wale fɛfɛɛfɛ